afie mu bi den akoma. Tinya so yɛhyia sɛ yɛbɛkyɛ nyame asɛm. Na atipisɛm anaasɛ topic topic a ɛda asɛm no so ne sɛ you cannot serve two masters. Wontimi nsom awuranom baanu mmom. Ɛsiane sɛ mpanyinfoɔ ka asɛm bi sɛ wodi w'ani mmienu hwɛ toa mu a ɛyɛ den ɛbɔ. Nti m'atifisɛm ne sɛ you cannot serve two masters. Wontimi nsom awuranom baanu mmom. Amen. Yɛde nyame ase. Nti mepatwa yɛbɛhwɛ yɛakenkan asɛm no ɛwɔ Matthew nwoma no. Eti ɛyɛ 6 ne yimu a ɛyɛ 22 no. Amen. Matthew 6:22 no. Amen. Matthew 6:22 no. Atifi asa ɔse akoma mu han. Ɔse na nipadua kania ne ani. Amen. Ɔse nipadua kania ne ani. Enti sɛ w'ani yɛ a nipadua nyinaa bɛyɛ han. Nyame asɛm ni. Ɔse nipadua ɛkania ne yɛ den yɛni. Na sɛ yɛni ɛyɛ deɛ a na yɛ nipadua nyinaa so bɛyɛ den ɛbɛyɛ han. Na sɛ yɛka han so asɛm a ɛnea na yɛhwɛ asɛm bi wɔ John ka asɛm bi ɔse mfitiaseɛ no na asɛm no wɔ hɔ. Na asɛm ne Nyankopɔn na wɔ hɔ. Na asɛm ne Nyankopɔn. Amen. Na ɔkenkan kɔ aseɛ no a ɔse ne mu na nkwa wɔ na nkwa no bɛyɛ nipa han. Nti sɛ yɛka sɛ han ne deɛ a na ɛnea yɛka Yesu Kristo ho asɛm. Ɛnea ne yɛka nea ɔbɛwu gye me ne mmienu nkwa ne den asɛm. Ɛsiane sɛ nyame asɛm na ɛbɛkyerɛkyerɛ yɛn. Ama yɛhu sɛ wei yɛ papa wei yɛ bɔne. Ɛsiane sɛ yɛde ba honam fam a wɔn a sɛbi wɔdi dɛm ɛwɔ w'ani no sɛ bibi da hɔ a ɔnhu sɛ adeɛ baabi a ɔkɔ ne hɔ nyɛ. Anaasɛ amena bi da hɔ onim sɛ amena ɛda hɔ nti ɔkɔyɛ dɛ ɔkɔ akɔtɔ. Nti me ne mmienu nso yɛni a ɛbɛboa yɛn a Bible ɛka ho asɛm ɛne nyame asɛm. Ɛsiane sɛ nyame asɛm na ɛbɛkyerɛkyerɛ yɛn. Ama yɛhu sɛ aha ɛnyɛ. Ɛsiane sɛ obi ani afira wɔ honam fam a ɛyɛ a na ne nanteɛ no ɛyɛ a na amena da hɔ koraa ɔyɛ den. Onim sɛ bibi da n'anim nti ɔsɛ ɔbɔtela. Nti ɔse nipadua kania ne ani. Na sɛ yɛni yɛ a yɛ nipadua nyinaa so ɛbɛyɛ han. Nti sɛ nyame asɛm tie mu a yɛwɔ nyame a sɛ Christ ɛtie mu a ɛno na ɛbɛkyerɛ yɛn ama yɛhu sɛ abrabɔ no a yɛbɔ no anammɔtuo no a yɛtu no yɛtu wɔ nyame mu anaasɛ yɛyɛ ne den. Amen. Nti ɔse nipadua kania ne ani. Nti sɛ w'ani ɛyɛ a onipadua nyinaa so bɛyɛ han. Nti sɛ me ne mmienu sɛ yɛwɔ Kristo ɔwɔ yɛabrabɔ a yɛbɔ yi mu yɛnammɔtuo a yɛtu yi mu a yɛbɛbɔ trenee abrabɔ. Ɛsiane sɛ nyame asɛm atie mu. Nti ɛno na ɛbɛkyerɛkyerɛ yɛn. Sɛnea da no ɔka kyerɛ asuafoɔ sɛ merekɔ na mennya mo nyanka. Na mɛyɛ dɛ mɛsoma okyirigyinafo foforɔ a ɔne Honhom Kronkron. Na ɔno ɔbɛkaakae mo nea mayɛ dɛ makyerɛkyerɛ mo nyinaa. Nti nyame asɛm atie mu ana. Ɛsiane sɛ ɛno na ɛbɛtumi abie yɛn ani. Ɛno ne yɛ han. Ɛno na ɛbɛkyerɛkyerɛ yɛn. Ama yɛtumi ayɛ dɛ akɔ nkwagye botan no ho. Amen. Pakyɛtɔ ɔse na sɛ w'ani ɛnyɛ a onipadua nyinaa yɛ kusuu. Na sɛ ɛhan no a ɛwɔ wɔ mu no yɛ sum a ɛne esum no mu bɛyɛ dɛ ɛbɛyɛ duru yie. Bible sɛ yɛni ɛnyɛ a sɛ yɛni Kristo wɔ abrabɔ yi mu a sɛ yɛni Kristo a anammɔ bi a ɛbɛtu biara no ɛnyɛ den ɛnyɛ papa. Nti yɛbɔ yɛabrabɔ biala yɛtutu yɛanammɔ biala ɛsiane sɛ Kristo yɛ de ɛnim. Sɛnea mekaa sɛ honam fam no yɛn nuanom a wɔdi dɛm wɔ ni no sɛ wɔkɔ na obi ankyɛn sɛ adeɛ baabi a wɔkɔ ne hɔ nyɛ a ɛsiane sɛ wɔhu nti na wɔkɔ. Na mmom sɛ me ne mmienu yɛbɛma Kristo aba yɛabrabɔ mu yɛbɛto yɛn nsa afrɛ no ama no abɛdi yɛabrabɔ so hene a na yɛsua nyame asɛm a ɛno na ɛbɛkyerɛ yɛn kwan. Ɛsiane sɛ ɛna ɛbɛma yɛhu sɛ nyamesom na yɛsom no ɛnyɛ agorodie na mmom ɔkyerɛkyerɛ yɛn trenee akwan. Nti ɛwɔ sɛ me ne mmienu yɛpɛ nyamesom pa akyerɛ kwan. Ɛwɔ sɛ yɛhwehwɛ Kristo.
Sise nipadua yi kania ene eni. Eti se wani eya onipadua nyina so be han. Nti se Kristo betra yemu a abrabo tantan ye mobiem. Abrabo na ehia no ye de ye mobiem. Amen. Nti minu mienu ehia Kristo. Ewo ya brabo mu. Ehia Kristo so beba betra yemu. Esan so on be cheche yen. Esan so onne ehan no. Wone ehan na ye ka ho asem. Wase enti mene okwan no kra ene nkwa. Obi nkwa agya ne nkyɛn agye so na meso. Nti se minu mienu pese ye nipadua eye han de a. Se yeni eye de a na ne wo se yesua nyame asem. Ye ma ye ho kwama Kristo betra ya brabom. Ye ma ye ho kwan. Na ye pa ye ho achi ema wiase. Wase se mu nipadua nya. Wase se moni anya ene na mu nipadua no obede. Ebe yekusu. Se Kristo ni mu a ye ko bebi anya kwa yenim se enye yenim se eye normal. Nemom se Kristo ba on be church yen. Ti se Kristo ba brabo ni mu a ye behu ye left and right. Obeche se ade we enye. Ade we na ye de. Eye ye bedi Nyankopon anum asem so. Ye bedi nanum asem so. Nti ada no ka asem bi. Ose enti yenso kania emfa nsuma. Yenso kania emfa hyakodo ase. Nemom ye di sikani adua so na hyan ma wona ebadan mu na. Nti esanse Kristo ye han. Na ne nnwuma nyina eye han ti. Wase nipadua kan nipadua yi. Ye nipadua yi. Yeni ena ye ne han. Nti se Kristo eye han de a na ye pese ye be han ne ma de a ene wo se menu mienu ye jai bone ye. Si ye jai bone ye de a esanse ye nyame asem hia yen na ye sua twrosem na eno ene be kyerkyere yen. Ma ye mfa ye ho nto wona aka ne so. Nemom ye ndo Awurade eweye mre mu. Ye fu ye mu ade nyina ensum Awurade wo nokware mu. Ye fu ye mu ade nyina esanse Kristo eye han. Nti ada no se esumu nnwuma nyina aye bone. Enti na ha ho kyese se yeni enya na that means say ye nipadua no be kusu. Na wose se ehan na etie mu no eye sum dia na ne esum no be durie. Esum na we mu ebe ye durie. Esanse yenim ye left and right. Enti ye bone na kwa na egusu eye de eye bone no ko. Na emo ye ma ye ho kwan na se ehan ne betena ye mu a. Ye ma ye ho kwan na Yesu Kristo betena ye mu a. Ye ma ye ho kwan na Nyame asem tena ye mu a. Eno ne be kyerkyere yen. Na agye yen efri esum. Sense osi esum nnwuma nyina eye bone. Amen. Pache to aso ose na obiara ntumi nsom ewuranom baanu. Ana se obetan baako na wado baako. Ana se obebata baako ho na wobu baako animtia. Ose ye ntumi nsom ewuranom baanu. Den ya bedo baako ne atan baako. Nti afede wo hu sene Kristofo. Aya ye kwa asori ba na ye koma alam bi nchen. Na ye kohwehwe amuwa afi bebi nchen. Esanse ya kan ewuranom baanu abom. Ana ye so omo at the same time. Nti ama ye do abodie no esen obade Nyankopon. Esanse se ewuranom baanu entimi ntan ba bi faako ema ne ye. Nti ye ntimi nsum Nyankopon. Na ye nsan nsum abosom. Ye ntimi nsum Nyankopon nsum antoa. Ye ntimi nsum Nyankopon ensum amewata. Ye ntimi nsum ahonhom mienu emu. Esanse Nyankopon honhom de eho te. Nti se yesua Nyame asem na etena ye mu a eno ne nia ebeboa yen na akyerɛkyerɛ yen. Tene anamo tene akwan no se ni ada no twene ma yete asese osi enti mumu sei tete atempo no bebia kwan pane da no mfa so ene munya home amamukra
Enti kwan pa ebetimi aboa me no mienu ene nyame asem. Na ebetimi atwe yen efi bone su nyina ho nyame asem. Ene ebetimi ama ye botrene abrabo. Osi yentimi nsum ewura no benu emom. Eyesa ye bedo ba ko na ye bu ba ko so enimtia. Enti na ma me no mienu nyame som na ye som no. Ye hu se Nyankopon de ofa ne bua wonto ne ntem. Na emo ye kwanto nyama ho a obey ni sisi ama ye. Enti ema me no mienu ye bu Nyankopon enimtia edo ne nsa no nwuma. Ye bu nyame enimtia na ya do ne nsa no nwuma. Obo ade Nyankopon nankasa de wo ho. Nanso esanse me no mienu yaka ewura no benu abom nti. Ye do ba ko time ba ko. Na emom ye gya Nyankopon na si ho. Ana yesom ne nsa no nwuma. Omo na ye de enwunya hye mpagya ye mom apodini. Esanse antwa de okọ be yama ma ensuo we agese wanka we nanso Nyankopon se enfia pem n'ani so dako na dako n'ani so enfia pem. Enti osi nya twen. Mama osi wo de nkwa ne owu asimi no mienu ye ni so. Ye nhwem ne enyi ba ko enti ne he na me no mienu ye yi. Enti ye yi han anase ye be yi so. Mama enemre mu nyame som enye force. Obi ntimi nhye ose chenchena som nyame. Esanse osi wo gya ye mpe ama yen. Woni wogya ye pa ma yo. Enti nyame no mienu ye pese de ye nipadua eye. Ni ye pese de abrabo yen egina ye aye so. Enti se ye penkwa ama ye kra egina yen so. Se ye pe ohaw ne amane ama ye kra egina yen so. Enti osi ye ntimi nka ewura no baanu emom da. Eye den ye bedo ba ko atan ba ko. Enti na ye do obronsam neoma ye gye Nyankopon achidi. Enso ye sori ye frɛ ho sɛ ye den agidifo ye frɛ ho sɛ ye kristofo nanso Bible say ye ntimi ensom ewura no baanu embom eyeta ye bedo ba ko atan ba ko. Nti maame ewiye mbem hwan na wo dɔ no hwan na wo som no na hwan na wo bu n'anintia ewiye mbem. Osim fitiase ne de na asem na wo ho. Na asem ne Nyankopon. Na asem no oni Nyankopon na wo ho. Ose na nimu na enkwa wo na nkwa ne beye me no mienu den ehan. Ose na nkwa ne beye nipa han. Nti se ye ka han dia na ne ye ka Yesu Kristo ho asem. Se ye benya enkwa che wo Yesu Kristo mu. Esanse ono na obefa akwaye tebie eto ne ho so. Nanso oba se nipa aseso de nanso bone de ono Awurade anye bi. Nti se ye ka se han dia na ne ene twe konkon esanse o se fitiase no na asem no ho na asem ne Nyankopon na wo na asem no Nyankopon o se wan kwati no anye bibi biala oyoye na onam ne so ena oye ade nyina. Nti se me no mienu nso ye beben Awurade a Awurade nso beben ye. Nti ade no ka se mi se me de nka masom nye duru se nka enti asemo nka mensan nye tia se nka nso okie nanso esa mamumu jonti ma me ne muntem kwan aiden aware esanse ye kwa Awurade anim a ye fi ho na ye se kwa bosom so ye kwa Awurade anim a na ye se kwa dunsini ho ye kwa Awurade anim a na ye kwa anto nyama ho ye fi Awurade anim a na ye se kwa baby foforo ye fi Awurade anim a na ye kwa adwaman ye fi Awurade anim a nti yaka ewura no baanu aiden abo. Nti so sese Kristo tena ye mu a bone pa de entimi mbe ye ntoma dan po. Nti ose nipadua kania eni eni. Nti se me no mienu ye ni eye de a se Kristo etie mu de a ye nipadua nyina ebe han eni na ya brabo ye boni nyina ye bobo abrabo trene esanse Kristo onye bone Nyankopon enye bone. Na ade ba kwa me no mienu nyina ehia ne se ye benya adwensacha na ya sacha ya adwen na ye si ya adwen pi e onyamesum awie ye mremu ada no ka che suafo ne se nye wadware dada no ehia ma adware bi na emu ohia ma na hohoro ase so ye be hohoro de ne na ase enti me no mienu de se ya gi Kristo edi ye se ye bedi na chi
yɛde ne bɛnante nkwa na nyina ɛnso yɛde nneɛma bi abɛhyehyɛ mu yakɔfa nyame foforo bi abɛka ho enti sɛ me ne wo mienu yɛbɛgya nyame foforo na asi nkyɛn a nka Awurade nka obetie yesu frɛ ka yɛn so yɛbɛyɛ nsatea so nipa adinti na yɛka awura no beenu abomi adinti na yɛapo nyame asɛm yi enti adantwa ne sɛ enti nyame asɛm na mapui na munyansa ɛwɔ he enti me ne wo mienu yɛapo nyame asɛm asan sɛ de bia yɛfo ka yɛte yɛso yɛwuradu yɛte anytime bia yɛte nyame asɛm nti yɛn sɛ ɔmo haye ɔmo tietie na de bia na nyame se na de bia na mo nsa kyerɛ amadwen asan sɛ ɛno ne nea yɛde asoma no ɛno ne nea Nyankopɔn de ahyɛ na no ebia na me ne wo mienu yɛn kwagye bi nti asan sɛ ɔse ɔde bɔyɛfo wuo anya ne fenemu ɔno Awurade na adwen sakyɛ sɛ me ne wo mienu yɛbɛsakyɛ yɛadwen ɛna ɔhwehwɛ ɛno nti na ma ebere ne abere bia yɛte sɛ yɛka nyame asɛm yɛte sɛ yɛnsakyɛ yɛadwen asan sɛ ebere no awiedu ma yɛnka awura no beenu emomo ma yɛnkɔ asɔre ma ɛma yɛ bɔne ma yɛnkɔ asɔre ma yɛmfa asɔre ɛnkatakata yɛni nti wɔse medie abobondua no ato dua no hene ho dada na dua bi a anso aba no Awurade obetwa atwene nti maame brother sister ma yɛnsom Awurade wɔ nokware mu ma yɛnsom Awurade yɛfiri mu ade nyinaa ɛfa ndɔ Awurade esan sɛ emra na ɛba no aya na yɛkasa atemu da yɛfiri sɛ ɛyɛ ade bi kɛkɛ yɛfiri sɛ o ɛyɛ normal mepacho ɛnyɛ normal senka oso daye bi wode sɛ oso daye bi mpo na ahoyahia bi to wɔ daye mu hwɛ sɛ nea ohu ɛyɛ wo hwɛ sɛ nea wakoma ɛbɔ hwɛ sɛ nea ohome ɛteɛ nti yafa ne sɛ oyi Nyankopɔn kula adinti na Nyankopɔn abɔ nipa na ɔbɛsɛ nipa maame emane enye yɛ adwen bi sɛ ɛyɛ agoro bi kɛkɛ adana metie papa baako bi preaching na papa ne ka asɛm bi na asɛm no de bia me da medwene ho ɛwɔ mtim wɔse ya na yɛka owu asɛm a yɛka atemu asɛm a ɛyɛ na nipa fa ne sɛ ɛyɛ agoro na mmom wo fa ne sɛ ɛyɛ agoro na one day ɛbɛto ɛhɔ na ɔbɛhu sɛ wayɛ big mistake nti wɔse yɛnya wiase ne mu nneɛma nyinaa na yɛhwere akra nkwa amfaso bɛn na yɛbɛnya maame sɛ yɛpɛ sɛ adwuma agyina nti na yɛkɔ bosom so ana yɛpɛ sɛ yɛtu mpɔn ɛwɔ asase so nti na yɛkɔ bosom so ana nti yɛpɛ sɛ yɛnya ɛmma bebree nti na yɛkɔ abosom so ana nti na yɛsom awura no beenu ana dabi maame sɛ bɛyɛ a yɛkra ɔte yɛ mu no bɛnya nkwagye nti ma nyame asɛm ɛntena yɛ mu yɛma nyame asɛm ɛntena yɛ mu na ne saa yɛso ne wie no so yɛbɛyɛ nkwagye ama yɛkra ɔse akoma mu han ɔse na nipadua kanea ne ani nti sɛ w'ani ɛyɛ wo nipadua nyinaa so bɛyɛ han na sɛ w'ani ɛnya wo nipadua nyinaa bɛyɛ kusuu na sɛ ɛhan na ɛwɔ mu no ɛyɛ sum a esu no mu bɛyɛ duru yie obiara ntumi nsum ewura no beenu anaasɛ ɔbɛtan baako na wadɔ baako anaasɛ ɔde ne ho bɛbata baako na obu baako animtia ɔse muntumi nsum Onyankopɔn anaasɛ abɔdeɛ foforo bi ntumi nka sɛ ewura no baanu emu nti ebere mu ɛwɔ me ne wo mienu hɔ si yɛbɛdi han n'akyi anaasɛ yɛbɛdi sum akyi sɛ yɛbɛpɛ nkwagye ama yɛkra anaasɛ yɛbɛfom wiase ne mu nneɛma na yɛahwe yɛkra nkwa ɛwɔ me ne wo mienu hɔ ɛsiane sɛ Nyankopɔn so ɔde owu ne nkwa asi kyerɛkyerɛma yɛkyerɛkyerɛma so nti sɛ me ne wo mienu anka yɛbɛfa nkwagye no a ka yɛbɛfa tenenee no a ka yɛbɛfa han no a anka yɛbɛyɛ nhyira ɛwɔ Awurade mu ma yɛma obi ndaadaa yɛn atemu obi ani hɔ nyame bi ani hɔ
hwan ye nanam na ye de on chichire ye de abosom ye na chichire asase ye de maame ye mu se hwan ene boy yen na se ne sampo a sa abosom na omo kan se ye nanam de chichire ye man Ghana enti sa abosom omo wo hen enti sa abosom hwan kwa na ye wo mo nempo no senka temu mpo eni ho ma me no mienu a nka ye den kra na nipa ewu odi ye ndwen sa asemi ho se de nka de nti na nka nipa kwa ye de yewu sa temu bi eni ho a nka baby fufuru ni ho me no mienu ye bekode a enti ada no se etwa se onipa wu prekupo na owu na chi no atemu ewo ho nti ma me ma ye mfa no kra kwan ne so na nya nkwaje ema ye kra na ne sa ye mu no ye be ye nshira ma yempre emfum wiase ne mu nyoma nti wose yentimi mfum ewuranom beenu ye bedo baako ne atan baako nti ma me se nka obedo ewurade na nka wobuburu nsam ne nyoma animtia wobu wiase animtia nka nshira ene yen nyame onshira yen nyame endom emoa yen omo ye ho ban na asem ena aba yen tin ma me family brother me family o nti wo so fa wo de Mayem fire die. Mayem fire chefon. Mayem fabi. Aya na. Ayen se. Oh. Debia na nyame ba. Ebi kura se. Nka. Ote trogu so anko abedu. Nko ya chechedie kura anko abedu. Mame. Ose. Ojeje na ntwi. Okwasia. Ene se de. Nyame ye de. Eni ho. Nyame die oho. Na oba. Nti debia da. Na asema ode gya ne se yen kanche nipa ana se yen kanche wiase se ewrose wiase yetim esesa ya adwen esan se osese ne no wanane ye no saa na menu mienu ya bresu ebeye osese ne no wanane eye no saa na menu mienu ya bresu ebeye no wabodewuro monsa chamadu Yesu eba monsa chamadu nyame eba nipa ebu ya adwen eguso nipa ewale nipa jewo mani esanse wiase ne mu nyoma edepa nti nipa eni ajiwo wiase na omopo nyame asem na nzu yi ne ebese wo mu ma ewiye mremu menu mienu so me yempe baby pa emfa ye kra enko danse ye befum wiase eni mu nyoma nyame onhira ondom emoyen na adom ti amen pacho ye bompa ye yedimafo eni entem ginafo edo ne brensu ye de enumnya hye ema odi ejapa wasem aba ye nchen yempa ibo ade se de ne se obaba bedi hene e wasem bama wasem aya asem ekogu asase paso na efifi aba ohane ne mbo ho na etimi atibi so ama afoforo na sanche na Kristo upie wani monyamu a umaya nso ya anya yiraba yede aseda ne enumnya hye ama odi yeda wase o wadom nti amen yede nyankopon ase hana obama ye bre na yede ya asem na yede esi sene na asem ye ti ase o si ye nso kani a emfa nsuma yemfa nche kodo ase yede sikani adua so ni na ne se nyame asem a aya yetim ye kwa asore yetim e wo se yetimi so ni afoforo de eche na eba ne sanso a menu mienu so ebe de ebe enhira media ne Charity Mensa me call the Apostles Continuation Church International nyame onhira pa se mpo oje bre na wo hwe video yi upacho obetimi so ahye ebia wo hye na obehye no obetimi de age okra foforo bi so nkwa obetimi de asacha okra foforo bi obetimi de atwe okra foforo bi so afiri wiase abanyame nwunu na ase nyankopon onhira no yo kase enyame pa ye be hye bi bye bye